Yo, me mamu nyina adwo the bar state Jamasi State TV ene awie die said the dan nra efri ase bom nkaye na ene dua yi yasan ya ba ayi na se eno me mamu nyantie se ye nwie ayi no yegusu a ye hu commentary na ye de hu nsem no ebrewo ene dua yi yasan ya ba aye okomfo anokyes palace onu bio so utwa woni ebehwe hanom a in fact enioma ekoswa na nye izekula efeye amamrefe pa ayemfone chaseniema ekoso ofia no enye izekura in fact so ba hanom abehu niema ekoso no ma bibia ekoso kama pa tibomodia na utie Jamasi TV a tibomodia na twiwani behwe ha ehwe niema ekoso na wo hwe amamre sede sebio wo kochia na nakura osi ro na mu mpaboa ansa na wachia no wo ko atade a wo chiana na nso akọ atade ansa na wachia no pomodia na bra sebio wo chiana na mpo sede osi kuto osi chia no mpo ni nyina ya amamre wo se usua twoni na bra himfia na behwe ni ekoso na dachi bia wo so timi dia chirenchirema bidia na oyeko de hye na nabobu ye nana agona hene dot ye ne wase yi ena me nuan ma hu me eye nana frimpong anokyes ne dot ye Asante Agonamanhene wodampam temepo ne mrane kakra na media techere na nanu wure aseni adonte na ne frimpong anokyes pudu na wo free do wase frimpong anokyes sabe ne kwa ya krabo akawe odwan kuma wo krade enkwantemenye kana nanu betwa mo obefie Agonamanhene na ne frimpong anokyes wodo yire jawani wodo man mo jawani frimpong anokyes wonsin so muaham aseni adonte wo kura poduo mu wonuane antoa wonuane kwamo wonuane mfante nyankmase wonuane nkransa frimpong anokyes wakrabo ne apan poduo na no free do wase adanse dompase yonua fante nyankmase yonua frimpong anokyes wonsin so muaham okomfo na ne wona ade mpabo afro nyina wona ade panie nu abe wo woso doctor nana na ne frimpong anokyes santema ma adamrifa o wo chemai ma adamrifa kwawumai ma adamrifa o bono mai ma adamrifa frimpong anokyes okuta bedua sade abayan be ma frimpong anokyes Agonamanhene na nano ma adamrifa piaw yo ebusiafo ye mo bibia kwa aba mamo ajo e de ba Jamasi State TV so na eha eye Asante Agona okomfo anokyes fia ene wo hwe de ekoso ya eye nana anokyes frimpong ababio ne dotiye no ena yegusu ayeye e wa hasei no na se wutweni e behwe ha enye asem keto akra akomfo abayepanyifo ahodo etitiriu ni enitiri bebre ena epiem e wa hasei a yede nana anokyes frimpong ababio ne dotiye no e ba enye asem keto akra eluti kwaso a ne hwe Jamasi State TV na enchuemu bia ewo eyeyi mu no yede ebebro eye wo somfo abena ejewa kode for Jamasi State TV ni also ande FM ni ye ma commentary live e wo okomfo anokyes krom wo Asante Agona ni nyina ye nana frimpong ababio na dot ye na tese ye guso aye start for Sunday Saturday and Monday na because me twa mfonyina chewa wo bepiem a enya bete as a krobia Asante kotoko otumfuo pem so ankasa abase na wohwem nipa mpempem ma baso so a enya bete security very tight nipa mpempem na wo ha na ye sha obose pania krato foma ye de babrew anam say Jamasi State TV eye adwuma na oswane ye from so e fan live nti bibia de babrew musomfo kwabna opon kireme Felix ni
eja na abomo nyame na dome wo ye pa yo ena aye nana frimpong anokye ababio ne doti ye na ne twato obe ye ase etwa eboni kakra kire aye de krabebe me ba ya me hwe ya hemfo se de wo masi aba ene otumfuo pe mu no abeta ekira na eye ni so na ege kama pa yo oba e wo mu se de mo bebre na ekoso e wa ha no mo amane ni amamre mu no ka bibi kakra e fa ho mai am se amamre ni amane re de ye besua bebrebe erokura ne botaye titira nje mewa se ayemfo kura wo mo ba na ye huna ayemfo gitwa ayemfo kuma obi a woni chine ya wo yusu e chine ya no ebididi bi a chiri ti chine ya no chachire obi ni su ene ne ban ene se de wo sitie ene ye hwese de abrafo so esi ye adwuma wa hanu ma eno so ema ade ne nyina tumi ye eni so eyi sabe uja asa no lumanya bo ebia afe na obi so aye na adwese obeso ba obe ena ade be man sabe de se obi pese wo ba e wo so wo ba ntem because we do ma wa hanu ma gate no kwa no yes medi and transforjo dodo no afra me one touch the water of one touch publications eja na apomwe nyame adome ho ye na so aye ase biada na ye preference wa ene ne etwato e wo na Africa no dia be yes ka e boni kakra e bra ba se enema ne amama be e no se no ase yo ene otumfuo ba ye no ewu se ye atuo na nipa nyina abode ne so oduru abe bia sesan obia sori dina ho penahwe na atuo di nanim abrafo di nanim ebre di nanim kwawayu be makase bi di anim ono so so aha bi akoma kan odidi otumfuo anim behu se asa hodo bebre ena ekoso ewa ha mehu se ebia obi kwachia na mehu se omohuro mo na mu mpaboa ahoro ne na ni mpaboa asa na okwakwa amamre be pa kese pa wodi atu tirimu a dachi bia no wo so no be kire nkirimu a yo amamra mehu ni se ebia akwahwe furu no a wo wuro wa somade no watu duku no awro mpaboa ansa na enwo awura ho se duku bo na somade hyew na mpaboa so e ma anwura ho eno ya amamre otumfuo so ko so awro mpaboa ansa na wakonanim me pacho ubebo udin pacho mididi estankansa na apomwe onyankopon adom oboko nana wadaroma ubebo udin e frame nana yebo agesi Agonamanhene don't hene ne me jo yeda se nana etofo mi ye hyase fiada nwumre ene ya pempan so abeduru samre atin se enene da etwato nana betwamfoni kakra akire nda wasi omu nyina ne se eyi yenyanya yi we yedotuye na otumfuo ne konfo hene nana Agonamanhene usate ye sate ade ne free fiada ya konfo da memenda basiara ene da ye kura na kura nti ene na otumfuo da sebre abeduru hase a obaya amamre ne amane ewo ye na nana emu no ho a eye nyina obesrase a ye genchie ese mbese abakosem a ewo Agona ni se otumfuo ne konfo hene pa ne da sebre ya wada fo na frimpong anokye ababio oda we ni bia no ono se wokwa hemfia ni bia ye fita okwa ya deda no ya ni bia deda no nyina ye fita enti na otumfuo aba se woni na manhene mu nyina abehia ya mo nyina tiwa omoji achi omoji nchia ande minimum wo abakosem kakra no se Agona ye konfo no chikuro enti na fe no konfo hene no konfo no chia mo obaya abakosem a still na da on fe no konfo no chia mo ampon ana o se tutu ampon ana amani ampon etere mampon Agona ana manhia nti Agona de no ono ni otumfo de no
ene bo abura omuka we oba no we be ma aha sana akoye de minimo sa stew no ho no se ba se otumfuo twa dwura konfana chama mpon yi no epie de ne koma nhia ana baboduro usum na ofia oso ka ho ana baboduro no usum na ne fe no baboduro aha nana ni ma ko ne fe ni ma ko besi ama babosum na ngasa ne fe no baboduro usum na ofia e fe no baboduro ono sabosum no mi no ene abani ampon no amampon no ene ye de ko mahia e de ko se e ko so moto otumfuo se tutu nti sakunya ne enya kunya ketwa ngomvana chia mwambono akunya na enya kunya ketwa kura ewo asante memu ha uyu otumfuo akunya na sinchen a konfana chia mwampo ene ni sto na ai nti ni akonfo wo asante memu ha nyina ehye ana Agona henase omu nyina ahye na Agona henase nti ni konfo hene na da fom nti na otutu na nan abakuru mu hanelo onfane ndi agro kra nti se mu hu se na ye yi a ya otumfuo atutu ne nan Agona ha na asechire no abusuafo enre ye na yegusu a ye to asono na FRIMPONG ANOKYE ABABIO Agonamanhene ye na yegusu a ye to asono na ene that se ye be kwa na etru kra ye hwa aha ye butu ye pan nya asem keto ahemfo otumfuo akonfo ne mu ko ne ba bebre na wa hanim sei nzi aha de ye se nya asem keto na ye na ye fe ye papa Adobe akofo sabre afena gana mapanyini osi ade yo na disi bia bi yachi Adobe akofo yakofo ya adoma okodi achire eja no and the vice president His Excellency Dr. Mahmoud Baumia Ajiman eya satene nana ni pono ne ba piesie no afa eya oma kasabodisia eya other chief of staff ye maame obamesia oba produfo oba ima frima also eka hu ada fe eya presidency eya o abakesie sadi e pelifo nyina Ghana ha pelifo nyina asiedie ye di kan eya e bla amoso ko ba ya obufra omusa eya opipi abiolu eya 20 million eya Asante rating MPs wa nyina ona wa hu ne bia no di ba sabe eya akamiti da no so aka hu ye ata su bia ye ka na ma panyini osia de yo andaba akufua no baba produfo ona na de na eya Excellency eya Dr. Mahmoud Baumia Ajiman sabe o so asie ni chief of staff de ma me frema ona ba betla wana sabe pelifo asie eya abra pelifo ani e wa cha me mo so de sabe biche ato ama pelifo ba ya sabe na kaso mu awa ha na ena bila bi ena ko aba besi na nai
Yo, Yo abusuafo said the midi kan kai no me ma mu nyina atwo samre ebra na wiedu nana ayeye no ne dot yie no aha na awieye no ye di ebesie enti wo hwe Jamasi State TV a koso na hwe said ye de amamra ne amane mu nsem edebra wa chichi ni bencheye a ohwe TV samre de ahemfu ni nyina ahyase a omu piepie maako eno akire no otumfuo otekokoso na mu enso ebedi akire na ono so abonimu so na ono so akọ enti aha ana yede dwumadie no nyina ebesie efifiada ene ye hyase edi information ni nyina maamo ene ana bibia ewie peye yeda mu nyina amase o mesme bon ka ya na me ka wo se bomodin uko YouTube na wo subscribe na hwe said ye be ya dani de nyina ye betumi di information ni bia dai abro na so otumi ahwe ne ekosoro achichi ni bencheye subscribe na bibia emwa na ye TV no so ntimi nkoso a enko nanim ye da mu nyina amase
Simon, uja no here na dia chu. Keep watching Asante TV. Yeah, therefore, we the Munyabe, my doctor Neka say, make us some Asante TV. Asante TV. We produce what you like. Share Asante TV. One of the children of my papa. I am many dancer, Miss Mapie. Share, me mama freestyle, Asante TV, my superstar.